said you hu Yesu Kristo no saa na Yesu hu otumfo Asante hene ene yehwe Ghana hanom ne yenka no kore nipa dodo sen ne ka be Dormaahene Asante fonfa hye omutrim se mumho a omo nam Asante mam kura no wotan wo mo Asante ye wo man a hye oman bi mu munyintum Asante hene de asase mawo se doso no didia asase ne so eye wo dia ase uni tumi za wo ko Yawakwa ADUMASA TV so na nanum honom na Bono Regional Minister ekopiemu ewo Bono Regional House of Chiefs den ho kwakire empanimfo na wabra wo mo etenase na wo mo ebobo nsem ho no ba ko bepiemu eye Galamsey ene ho kon yiwa Dormaahene editodwa na kasemu no wo kire se Galamsey kon no de wa hya ase ye ono akode ne ho agim bi so wo hwe esanse Galamsey nya de abeboa ne kuro no na wakasa ya de bepiemu ewo menhye fikesie bobo mpanimfo bi din ewo honom se wo hye akire na Galamsey ekoso ewo Asante memu na semi beto dwa no obi atwenesere eni abasa na ho behia se nne yesoso yesinkonya na yepe esem no pomasi bre Bono Regional Minister na akasa so wako site bi ewo bono honom a me no kasa Galamsey no etwegu honom pan yi yebekọ nsem ni mu na ya hwese de esitie medin da tesam hene kwaku yentinsim yeshe yonkomo hwetwen no ase oyiri kayiri bema obewu ana na yere esuro no na ho tesei me ho de se konkomafo agande ana yeto no nwulam no kai me ho de pa won se ba ko ha ye tukum nipa ana ba ko ha ye de konwulam kokoto kokum mo wa eno de enhwe obi a ten ne ah san se si a me ho eden yo yeda ase enen komo bono efa Galamsey ho Galamsey kon ye kon a mampanyin Akufo Addo ha hyase mampanyin Mahama so to aso na nyina no nkuro nim no ahemfo na unsase ne ye wo modea nti se ye ka Galamsey a yentumi nkwati na nanom na ye Dormaahene se mutu Galamsey ya yamba ni tu Galamsey asem fa no sebi ye chiri ko kwa enya den ye ni ma nipa de wotan yemwa oyem ade kora wa yedai wotan even sebi de wodi mfa nchame woja wo na kora so no betwam no hu se wo na wa ya ade we ya no wotan ye jana na yedai isi hono no enti si ye Galamsey a won kana de sebi kuro we bi yedai eda obi ya ho won fa ntomago no nya abotre no no ansuo no won fa sebi mpredua santomago no nya de yantum no fa miya ne de no nya ye de na ye de yentu ye pe Galamsey ekoso Asante memu menyini se Asante hene na ahye nipa so omonye de omonye yeti Asante memu ye hu se obi ye Galamsey a Asante hene frɛ no yetotototo wano na se hu se wo hya ase bia na yetu akonya so yenhwe sabronum yetu obi ade so rempe yetu na ade so mpasase na matu ya ede yetu na ade so endi se Dormaahene wotena Bono Regional so chief ka che ye se yetu Galamsey a opeso ka che se nti Bono ne mpatam se bi Galamsey nkoso ho ana se bi nka wo ye Bono president Bono Regional so chief president no enka wo be hye t-shirt se de dane da wo ya ko monten so ko prapra no na nka wate esi monten so mpatam wo no ho na ye Galamsey na nka wo nkomfuo nim na wo baba betudwa na nanom madaroma ene ye betena se anye bone ene ye bompa saade ye ko mpatatuo no ye hu se Bono ne mpatam ye tu Galamsey ye ko wiasa aso se na ye we bi da be yiwa no na ade akoma aban eno ne ye be hu se wo ye wadwuma ase Bono Regional House of Chief president ni munya Asante de a wo ye da Asante memu asebi kotoko hene na tena nkonya na man hene na brempon na he nkwa adwendwene ho ena wo ba betam de akosi Bono se wo ka Bono asema won ka Bono asema munya Asante de emfanto no ye dika ko hwe video first video wabra na Dormaahene eden sembi etudwa na oka no yesi kalkum ejinikokuo num yenkohwe video no na yento aso yewra Galamsey wo kantine meka ye wo hene kasia bi osara omuana no oya Galamsey ni bi oya Galamsey ni bi nanam sabachi nti aya na manfo no hwane Ghana ni di ne bede ba nkrofo betie ne ba yo na ba kanfo no adwombedu otoso mienu na ma ni monya na ho de amam no na ma kirem June 2023 company bi baba friend Bodokan Holdings okwaje
so okoye de okoye o prospecting a yi wo gold our western region go baby na okoje ye no be mosia so odumase but the man apply no but the man no nipa bi ba ye de beguma ba ye de ba ye Galamsey sa nipa na but the man no te sam ya dwambadu antoso mienu be de amam onka ho hwe ba ye Galamsey na ama Joy FM the probably be 4 first state ba chi nipa kro concession ye ne dia concession no me babodi ni no bodukan no nipa ye be dia eye nana dua bonsu na otu aso Majib Rahman eye sa nipa kro ne lawyer ne ira so ka ho Julia ama agapa amani na chese ekofi ho menhye ho eti sebaya sa ade na pa Joy FM fo ba paja ya ni ngwase ba banti ntama minister pa ya na ade atudwa binu ba ya Galamsey na nka ba de ade ama 2023 ba ya mu Galamsey ada na dada wonkan na ya mu bisu Galamsey na ya kan wasem no banka bi sana won ya weda ewom ewo fie ho na se wo ba de wa ya pa se Galamsey enu tin da bia no be hu se sa de na opaja ba ode anim guase oba one din na baba sacrifice na adwon badu antoso mi mu na menti ntutuo na mom ya baka ne kakra bi sabankwa kokan ya abonofo hayam dia ankasa ase nwemenka na mom wo no ti bibi so one wa manfo ini mua ba kiusu so wo Galamsey because but they have now na se bi o ya Galamsey na won pa 1 to 1 amon 1 to 1 amon na ba ade no eyewo no wo ya adantine asese ho hyebinom propaganda ajombadu atutuo anka bia na ni maguase that's Asem we makase maka bi Ghana ha no da no Ghana for behu se ba a great disservice to me ni ani me menka ne menka na meka kura nyame ne meka ebia bi ne beka ma na mom yewura waba ni ya kan se Galamsey na wo tu susa no umu sa adwambadu antoso mienu mekura mi tu bi asopom nti ochirechiri mu obobo mpanimfo bi din ewo menhye fikesiem akosi we dey why specific pa say the all can wonim dey all can kasa evidence or they can some sense or chese broni no kire say e ho na contract no e free a eba say e ho na contract ni free a megidi se yamfa krata mra ne se won san ansa na Galamsey na akoso ona meboa kwaku ye wade bi wo ho no mo a medikan kasa Dormaahene Asante fonfan se omutrim se mumho a omo na Asante mam kura no wotan wo mo mponche ne nkokọ including nkotra yawe a omo Asante mam Dormaahene tankotre e wa Asante mam ne kura na meka kire wo esi dan no bi private life a se bi wo live wa Asante mam e hawo kwaku de bia meka asem we mumma yenka no kura nkire papa no not even the government betmatena waka se bi previous Asante hene ka asema yenhwe na ma hene duro sen ene kwotena bonte kwaka ho asem esi de na sabi ade we de bia meka se abo be ka wo de ofuru tunom ho na so le otama Asante asem ede kobo no enti nananom so mo yenhwe yi sikadwatu mi ekura ne so se yewuradi asem wie ne se bi ye nananom bi wo ha wo so fa nsem no de ko se bi previous ekọ kire Dormaahene a omo hwe yi pa na sikadwa ada sikadwa be ma ne ho me ne so informative fo no mo wo mu no omo so hwe yi ye mo wo bia dini na so se de ade na nya obehu se nye papa wo ho abehu papa boni ni ho abehu se boni na eden e wo honom nti kwaku ye hwe ye nananom ye betena manhia ne ebobo ye nsem ho a ye amom ye hwe de papa wo mu ye mfa nko abere bia otumfo betena santima mu bedi asem bia de be kena Dormaahene de nanom nsem eden aba bontin esi den wote wo de ye mfa nsa be fontentan su lokoko hu ye hwan ne frɛ ne bo na mane ye won nsem wo a wo ka ama be fontentan so ye won nsem wo a di ne bo ka se esu Dormaahene eden ate no wo de ka asem
sit down with me din we o menhia se wona etu fuma gudie fa kwan woni sutu fuma gudie no o mu din ne na firi menhia na tu Dormaahene ho na be ka kire ne se se Preduasa was join news ne kasa ekotie ba was join news for 2014 ya kiri ba bi na contract start ya eba join news meboa enti join news be kan join news ne ko ka kire ne se otumfo na ye Galamsey ana Galamsey na join news for koko twaye no se Preduasa Dormaahene ye be ka kire ne se join news for contract na ye nkrata asem enti nkrata no so no mpanifo mo nsa hyase ana obo contract ne mpanifo mo nsa hyase a omo ye Galamsey no Ghana aban eche won sa se be nkrofuku na ye Galamsey no enya asem kroboka ye bibia fa enya bi enya nko be bibia dai afa ho wache ase ebi okwache omo ye Galamsey no Galamsey ne yetu ye nkata so nanso ne yenhwe mama nka nkire wiase ne wiase nti no mo mfa hye omo tirim otumfu Asante hene mo na mo hu ni se we nipa kwara bi kwa ye we nyame okase ye nne na ye beda ye beda ye se de mo hu Yesu Kristo no saa na Yesu ye hu otumfu Asante hene enti mo nya ne ma ye na de be ye ne bia ye nya de ye nya no se betina wo de ho wo de na ka wo de ka wo kasa ene ye hwe Ghana ha no ne ye nka no kore nipa dodo sen ne ka be e wo Ghana me fast kasa ne sere nipa ma no de sumina so memfa kasa no ensere nipa yenhwe wo hene ben ne wo Ghana ha Ghana ban kwaso wo akwaje bosen a se bi obedi anim wodi akiri akwaje bosen an de edi abreye Asante hene ye we nyina ne esa de na kwakosi efie bim house bim na ya horo no ne kasam no wo kansem bia kansem se yewura drobo hene ti we wono so nya Galamsey wono no Dormaahene enya Galamsey suma hene nya Galamsey ewiase sabi so wo se utubo ne kwakobo dan a ebesa be dai ababo so sabi Preduasa wo tena du fochie so na wodi bo fra wono no wo tu nyina ye dai ebe fo enti wiase ka wo die na ye die a ye nya ne ye so ye nya de ye nsom ye ne ye Galamsey na Asante hene sisi ade ne Galamsey wabra emfa wo bono wono sabi Preduasa mjiri se kuru da mo na wo won fa nsuo na won fa ntomago won nsuo no won fa ntomago no ntu no won fa mia bonofo de ne wonya Asantefo kuru ne ntu eno ye de ne ye wura ntem asem onyina no mfirim enti wotan na Dormaahene de wotan Asante Galamsey Ghana ban se wonpe Ghana abanda da wo ko ye sesene na nado dan kwa akofo do nya ne ba bi ko na wo se wonpe Galamsey wono no konya ma mabu no ko Galamsey mpo ye kakra ye wo ye kire chenchire ma nkrofo ko da afiase e wo Galamsey ne ho otumfu Asante hene timi gina bedwam G7 Preduasa wo bi na asem paboa e wo Galamsey hu de a ye hu se ye wura onye Galamsey ye den entum enti Dormaahene nka na no nye den entum kwaku uhwe Galamsey ko na Ghana nyina na ya dwen se ye shine ko na ya hwe na atu aye dey etwa enti se ye de ahensem we de we ho ntanse bo we de we ho ntanse bo ya osusu se ebeboa kwaku me da se Galamsey ko no medika aka akire wo se wo hene bia ye tu Galamsey wo kuro so wonim hu bi ti asem we yi pani bia woda mantem bia no se wo ye DC se wo ye MC se wo ye minister of wanwan wo ye parliament nipa bi kwaku Galamsey no o kan hu bi na omutu jitum nti ameka sa ne se asase ye tisu wo Asante hene Asante hene se wo de asase ne se bi nananom no da sum na so mfato ho na meye Asante hene se wo kwaku a wo te am de asase ya hye wo nsa kwaku hwa asase suma me na kwaku be kokko kire Asante hene se ye Galamsey e wo asase so Asante hene nyi wo dibere mfiri wo nsam sabi di obeto Galamsey no oba besi wusu wo bai no beka kire se mi wura me pese me ye Galamsey e na wo ma na kwan e na wo kire ne ba bia dodode ne kora ye de ye wo o mu nkwa tifia mko bola na chekura ho na ye nanam kora na wo na wo ba no oni ba bia wo wati ase oni ba bia Galamsey na ade ewo wo na wo be kire se o mko nsu ne jakura mpo na ho no te kane na be nanam ta se bi wo nsu no mtime je se Galamsey ye de enne wo hene ya base ye ba betu Galamsey wo no ne so hanche ne China fo ne nsa edu wo mko nsu ho kwa kire wo se nsu ne ni utwa kosi ya Galamsey ye den sika kokko ye de hye ho no munya de muntu na mfa nko nti kwaku ye hwa ade wo hene ye tumfo di kura jaw ye Galamsey wa wo se wonim ho hwe wo se edi odibire firi wonsam edi nti no de asase ne ma ho edi nti na wo ye ho hene edi nti na wo ye brempo edi nti na wo ye ma hene edi nti na wo ye di kura hwe kuro no so nti wo ne ye di kuro na jaw kuro no mu aponche wu odwan wu wo ne ba be bisawo enye se bi Preduasa minister oti kuro no so wo na kuro no Asante hene de jaw MC DC ye wo honom MP a wo honom se bi oswafo wo hwe sa kuro no
so no wono no de ne se wo beba na wo beta na wo befa adwene na na wada roma sisi ayekuro ye ne den wo de wo haw adan no won so de kwa aban mu de wo hia wo de aye de wo de aba enu nti ne yete Bono regional house of chiefs nti ne ye de yetete ye nti na meka sa no entu hene na ye de ese hene enti so wo hene ye ba na bi osofo wo da se bi fan se Asante mantemu Franka mo akohene okọ Asante hene Asante hene di bi ase bi Asante man punto krata ye de ama no se Frank eje Pakoma Ghana ban ka chenze si afi nkawe yenya police station ho ebia se bi mpredesa bechem ne mpatam yenya university de wo wono ne de kwasante ne de ayede e de ama no wo de ko wono ne tumi so betima fa ne pese bi okwakoye bibi na no kura na wo de akono wo na wo se ba masante hina be kire wasase akodi se adwuma ne ye de e wo so nti wo hene wudi mu papa wo ansa na manyofo ye de esase ne modia endisi ye di kuro jaw na se bi mpredesa Galamsey de yenye ne papa akọ na eko wo hini a wote kuro nso se Galamsey wote wona omo de mikuro ye Galamsey wo se di ka chew ansa ne ya chew omo ye Galamsey de bia meka ne ya kwache China fo ne ya che Lebanese fo ya ji wo mu mfidie na afefoforo kuro twam de ya shi nkrofo mfidie na mete Ghana na mehwe wo di ahemfo ne te wo ye de ya nche wo mu wo hini ne kire ye se asase no aha de good ne bi ni ye wo ho no ma na wato asase bia wato no hini ne nsem to no na ajapade ko na meka kire wo se wo hini asemu de bia meka me saka ne biem Sante hene de asase mawo se doso no didia asase ne so eye wo dia ase uni tumi za woko obi an hwa ade oni won hye ne so se ye de asase mawo se afi na wo ye China ni wo ye Lebanese ni ye fa Ghana ba bia wo firi ba na wo hene de asase mawo ton asase mawo adenti na wo de hu de wo fie na wato asase ne wasi wo japade asi wo afi ye se ye je wo bibi tax edan na wasi no asase no wa nto ana se wo to eso ye je wo to adenti ne ye se asase na wo te so no ase ye mentu gold mfiri ho unya gold e wo fie na wato asase ne wo so no asase na wato na wasi fie no e wo so no unya gold kura wa asase na se ya yesi saade enya wo dia eye wo hene edia no kore enti woni tumi Lebanese fo be jinsase ni obeje 800 acres wo hene na kire ne se meton asase na ma fakoye Galamsey kwaku yete Ghana hanom kwa amanse west ne mpatemu asase asei Sante hene ko Galamsey ni panyintum ye wura wo ko Galamsey ahemfo ye Galamsey nyina se obi agya ne tu ato wo ya de betu be ju bi afuru nsem enti se hu abo Asante man ya ahemfo ni bi hu ayeden abo mo pa enti se Dormaahene betam Asante no de kokosi Bono na wo twi ni wo horo samna kora wonfa bi nyaden enka ho wo si ye yantam eye wotan ene wo de tan Asante ye nyintum ye de asase ama kwaku yaba se ye ba be force so si betu Galamsey wo China fo aba man said the ohwe minister of farm resource natural resource ono so aba me pa cho na said the Galamsey mempene ono betima hye wo so wo hye wo so a ade a wo hene wo se wo ye nie okokobo wura amane de asase ne nyina eye ne dia wo ne hwan otumfo okobo na amane mi wura wo mo fo kwan bone so chinchin mensa agemaja pade asase a wo se memfanya Galamsey no se se di aban se wo no tumi o ansa na Sante hene ene sa nipa no abam ehwo ne bi hu tumi asase wura wo ene tumi amanyoni ye dai ewo into wo hene de kuro jawa ye de jaw sehwe so emu niema emu muo ni fikire na bonte ne bola ne ne fie mu de ye ti ne wo hene ba besuan a yesi boda mini ba wo a tie ni kasa de wonom nsa ba wo a tie ni kasa de anya de nya bia no eye de wo na eba tie ne bra be bo wura amane se mi wura se ni se de ye de e koso se wo tena wo ne de asase ma na ase mi nim ko e fa so de asase no se mi pressure e Galamsey dia wo ye trofo ye mampoyefo wo se gia konya ne ye den efiri wo nsam Bono regional minister Odinsemi Tujwa e wo bra okọ House of Chiefs omo e honom no yenkotie de yewura ade yakwaboa e kan ye so ho Galamsey eya dia se wo abonte a obaka se Bono mani ha de Galamsey eni ha na mba ye bosumu muani na babia mawura ne Galamsey a medi mani akohu no nananom yantua na mo a ebe ya kakra no na aduane ene ye nsuo no mpo ye nya binom na meshamobo se mampanyine di tumi ama me se regional minister Galamsey no ye betu so sa na eye afutuo na meka se wa ye wadwene se obeye Galamsey ene wo ye Galamsey no obesisa wadwene efise enche ye nyina ye betu ye ho agu forest no na wa ye betu bia nso ene na nanom anim o
Anabia be pachewa enya ade bi se meti ase. Ne wo se mra di no na mamra adi no. Enti regional minister so ensema kokodi tu dwa so na kwaku eya mede ade akwabo anya minhira no. Okay. Hwe we nipa wonye nyiyemu ewiase won se Ghana ne ye very good o kan okre se Ghana ye pe Ghana nkoso a eni kwa se meye we ni bam sa ba ade ba kwa me pese Ghana 40 ase ne se uhu sa Asante ye dede afa omo hene ho a enya nne na ebe sha ase o efiri tete na ye den eba sa so pese wo ye bia obi ansi ho kwan Ghana ye se ya mane ne amamere na mra ansi ho kwan se ye de ye Sabi will be too quiet. You know, your website in your Ghana card, request we Christianity, we want to be a traditionalist. And this, what's na hanum now who say be oh, as and for did yo. When I did be a moody baby and Mokobiana did, and my say my Ghana boss, Ghana and any. Yene Asante many Ghana me fancy Cape Coast Ghana wanambua Sante na kwaso kwa Cape Coast aboso wana me paso Sante na kwaso kwa jan wanaboso wakoso kwa jise bi mpeso chebini ne mpate maboso wana Sante na traboda so kwa jise bi mpeso code na vrongo ne mpate maboso wana wo se Asante memu baby ane na nanom ko sa otumfo setitu anu odi kan be ma ko Asante kon jinsa asempempem bo ne bo ene wo se sansase no ye nkrata to so afi bi atwam wo se ya ko age anya obi ade bi meye ono ne dia enu na sesi a wo kwan den age wakoso age awie dia eye ne dia e ka Asante man ho enu na sesi a wo ye hu dede ana yeso ye hu dede se ye ni age se ye wo japade ye kasiesei wate ase ye enti se wo tere bi na aka se bia wo Asante fo ya age Ghana aboso ye nye moso se mi Asante hene nkonko pre nkran hene so me pre Asante hene se obi adi ne die enti ye dia ye wo na abre bia na ye tena ho ye pese ye hu dede obi ne gi se bi mpre dia sane brin ase bi wo ye gu hono obi ne gi ne dia ho enti sa wotena ho nyama Asante de yo Asante se bi gia ye gentena wo wiase mu ye wahia wa ya wo badwene ya ma odwene ne beden ebeku ato atwen wate ase ubenya migraine se de ka no enti Asante de obabi a ye hwe akwasede UK 2024 ye hwe UK abonte so nya ye de a konne ko hwe wa wontwenko ni de akonne ko pa kwagu UK ye de a esi de na kenchase bie ne ntaba mu se Buckingham Palace kakraka obi anwura ho no no wahene bi ko ye bo ne san ye Buckingham Palace wahene bi ko so ye ken ye bo ne ye den esan ye odase kwaku enti ye niema we koso na yanhwe ne yanka de bia ye be yanhwe ha sa na asai Asante ye wo man ya hye oman bim monyintum se wo free se wo so de no pese wo ye wo man ya wo de ye kuro ene bia fe na wo pepepe bia ka ho na ye wo man pe eno ne tan ntokwa no sanete pe wo de no ene pepepe wo betima akọ wo betima akọ divu akọsere bi wo betima akọ ayi Burkina akọsere bi na de aba be kan wo de no na wo de gin atoso no aye no wo man ye mfa ho ba Asante eye wo man. Finally, your final video ye kwa kwhwe bra regional minister call site na okwhwe Galamsey site ni bi no kwasem ni na reho controfi osibi suman enemani ye nkwhwe mra. They have almost destroyed the Tang River. When we got to the bridge, you saw the kind of destruction that has been done under the Tang Bridge. We saw people doing illegal mining inside cashew farms. And you see, they are doing it on a quiet. So if you sit in Accra, you may think that there is no Galamsey going on in the Bono region. Now, they are moving towards the Bono region. And you could see Chinese and then our own people doing this illegal mining. You could see the color of the river, and if we don't act fast, it is going to affect the Bui Dam. These Galamsey activities started not too long ago, but there was no political will to stop them. But we have the will, and we are going to work to stop these activities. I am sounding this warning to all these chiefs that when you are arrested, I will make sure that you are prosecuted to the end. Kwakunti sites na o shebi no. Ye tu abun kama faso. Ayese tin anopatin no. Na e koso pa de modern. Na de na wo kafa ho. We Asante. Dabi. Himfa. Bono. Enti na meka kire Dormaahene se ekuru da ne na ho. Onfa ntomago nto wo mpa de ani da ho asebi. Ekuru no se de wo. Kwaku onyan hu ye. Kwaku ohun isen.
Mahu wo mani mo de tete wo. Regional minister kasa e de ntia me bo akwabo aba so no wo. Ma me san ko machi kakra be yesima be ye ba ko bi. Akwabo ya de free say. Dormaahene pagya asem no wono wan ko tribalism wo ko ya ade ye in the name of Ghana. Enti no ko. Enti no so ye o ka se na nei. Se motin kan ya ye beka se bunu mpodi ye nya Galamsey ni bi ye den wo ho. Nanso me ba ye ba bia me di mani ni mani akowurawura me hu se Galamsey na me kakra bunu wan hwa mu nya nsu mpo ne ma ye den. Manom. Na Dormaahene timi tena wo science ani ma we nyina ho betam Asante kotena house ho. Won say afi regional minister ka se wo Dormaahene wo mani mu wo de ye den. Etetete wo. Hwesuma hene anim. Ye Dormaahene anim a waya wo de ye den. Ete wonom enya wo mo de. Nanso akwaboa ya ade. Se wo ankotena ba bi na ekokan na ogina wo mani mu no se kire ne kura ye den. Kire wo mo kwakusu hu ba bia kokohwe ba ye banna bono wanchine ne mpatam Dormaahene adenti na wonkofa ho nsem emasi house wonom na mo hwe kwan ya mo beko atia na wotena honom ka kire akwaboa se obi hu bia ye nka kire wo ye ba be stop no ba bia wo hu ye na ogina wani mo ye den wo ka kire wo no ne ko stop Galamsey no wo hu wo mu jai wo mu de wo honom na o ma ba be fa Asante o tanya medical ka cho se moa a o mo na Asante ma me nkotere ntontom mkrudi once na o mo haye e wo Asante ma mkra Dormaahene tan wo mo o tan wo mo adenti na Galamsey e koso wo bono nka bonasem na wo be fa Asante de e de kokosi Bono Regional House of Chief na ho na wo horo na wo kokase me wura Dormaahene de menya sure se be ye Galamsey nanso banana ye be nya Dormaahene be Dormaahene ne patam nya Galamsey ne ho no no e di ade e na wotumi aya fa ho wagye yesi wo no be ka Asante de kwakuhwe Asante youth anya atem de bia meka enya bia me se Dormaahene ka se bempreduasa eye din wo pe na wontimi fa otumfu din so nya din Sante hene nyame aye ne kese dada enya afa ni wo ba beje Ghana na boso se bi wono nko ene ma ekoso Ghana nko fa ho bayi se nko be ka Asante ne wo dwene ho Asante ye me ehia otumfu ntime hwe ko betima tenem no wodi na Asante sem otumfu foundation nya Asante fo nkwa na fi ba omo enkrofo wo bono bese ne be hyemu be sua de enkrofo wo sidem bokina enkrofo ba beji be sua de eye globally Ghana fo nya omo nko a obi firi na mono ni ba bi be sua de otumfu foundation mu dia papa ne ye nyan no ne ye mfa mpaibo enta na chi na wo moa Ghana sabi me Ghana no enya Ghana ye nyina ye yadwesi ekuma Asante nke ba ha de monarchy no de ka ye otumfu e na di ye so saa na ye nim ye kan ni government ye nim we o administrative purpose our regional house of chief ni we me see ntu hini ense hini tum eno no ya ye said the bear more wo honum said Dormaahene timi de nsese ne buso no so far as remaining Bono Regional House of Chief President no hwe motum fon ko pagya fie pre me say ye te hanom said ye sampa ye nkranza ye mpatam bi otum ye brekum de na wan kan kire Sante hene brekum ye Sante hene dia se wo otumi a fa ko high court supreme court se wo otumi a pagya ne fa forosoro fa tra Ghana ne fa ko okwa ye beka kire wo say otumfo is the king of Asante kingdom wono na nsase a wo pesa wo gyina na wo hye hwan ase 1935 onko no onko hye wo mo swan kire se bempreduasa ye na wo poku wa wanya ne ba bi kono Dormaahene nkope wo so mranim ni a onkope no onko den onko hwe se emrane amane ne amamedem no krata da wo se wo ba be swan wo manhia da wo na wo se wo kwa se bempreduasa fa ho ban uwo ma entosini uwo ma enya den enya ma ufiri ma enya den entosini nti wo na wo se wo kwa akọ na Asante nya den entena ne ba bi wa koso so agama Asante aso nya den enyo no da ben na wate Asante hina tena manhia di asema wa bie na no akasema Dormaahene podinda what be da what is wa Dormaahene dinda e wo manhia fikese medika aka kire wo se wono kwade odi na munu mu wiem wo peta wo konamfunu hu obola so de wo be ha no ho ene wa ba be konam no ho sa aye de ade abra adwendwe da no so wo no beboa ankrokro nipa wa Asante mem ni Ghana memu enye medika aka se anya Asante nko anti no tumfo wo Ghana eya Asante nko a wo ho mo pa mo de mo nkonam nkohwe abre bia taxes e free Asante man temu free yakọ Ghana aban ho e dos se se be region ni nyina de free hokọ mo nkonam nkope enko betimi aka se da bi enka no mfanya adwuma ma Asante man ne si de ne nyina ye mo ye ho ase e de hye constitution ase na baako etimi betena wo se wo no constitution hye mra wo be dai obi buso obi kum nipa ne yete wo ne ye hwe no na ye betena ne ye nya wo mo be gire na ti ti se de yakọ gala ne samamo ni aboye nsema ma ne wa ya de muni kasa muni kasa nsina Asantefo ye kasa ye be ya mana boro so kakra bia ye mponi na da mutam ya na mo de yakoto na mo hore ne ne ye kasa afedie
ye be di Asante be sha atale se bi nya ye franka na esi we ye be hye be kakra ma ye be twa ne sika e be hye wo mo franka yi ye be twa ne sika ye be hye na taade ye de ho agudie ne ho kekade ye be hye ye seso ye de bi atoto ye kom afi ye nam wa ye de bi abo ya sene mu afi mu be hu ye fun achi ne hye wo ene mu hu ya ne mo ye firi Ghana ni ne atena ya Asante me ye da se kwaku be di akon ene ne twetwe enkomo no ni abere pa Galamsey-Bono no ye gina de hu jim yemfa ahini esem ne amanyosem nto nchen Ghana na wo ho e de ba me no mienu ADUMASA TV subscribe comment share na edwumadi ahodo nyina wonsa ensoso bi edisi ha ekramo ye damase